Yankwa Asante Achim North NDC amanyoko no branch executives na wo ho no omo de adestre to mampani John Dramani Mahama enim senkebe ya on suspend Sarah Moako a ya wo boni din so meye mensin mu krache pani wa Asante Achim North. Empanyinfo a wonom NDC amanyoko na no ewa Asante Achim North e de atudwa se ewo mu se mampanyini ewo ho kwan se wo yi obi biara wo pe e ma ne be mensin krache nanso wonom nso gidi ye se ehu behia se mampanyini ebeyi obi a wonimde na manfo nyina agi ne tumu se de be ya botaye esi amanyoko na ni so ene ne da manfo nyina akoma so no obetumi aye na abotemamufo ene omanmu ni nyina omampani aboba bidi so meye MC na ye Asante Achim North no funa ne issue ne nsɛmsɛm a ɛwɔ ha no ɔbande nyamisi enka no kɔ otimi ni saa ku yɛ no etu oni be ma bia ne mu odu a onim fam no mɛboa yɛ wɔ Asante Achim no ɛdi pa so ba betuma be dia so wa pa be ɛdi ko no otimi yɛ gba ne nyɛ ndi fo so abrɛ di momo yɛ srɛ to ɔmampani so na dawo ma we sanu a wona pɔndi ma we die ancha sanu ma fɔ to about first wa nya no second kwa no he be we se tie so ɔmampani se o ma ne nya enkɔbɔ ka bia mo ka bia o se ye kura ma mpani be ye no ba we nu die oba we die ɛku we wontimi kun no no akyi ena mpanyinfo bi ya wonom NDC amanyoko na no na wa Asante Achim North e de sansemi eto aso bi so oba ne campaign se mi hu no kura metimi aka chema hu no ena Asante Achim North ye adwuma nso e wo ha no issue e wo ha fura ne nsam ene ye ku adwuma ene nsam e wo ha no se de oba abeda no a wontimi aha commander fo akesifo kura betena fura ne nsam nti omo antimi antra enti se esre omampani omo ene omo ya adwuma ofom ha no wonyi bi ma ye ne etimi akọ na ase ne omo akokasa ama de ehia enso ya ndisi fo ha ye timi adidi me ni ti wo pasanka ye be fam ko so ba obi mo ye nanso MPP fo na ba ba som se omo na ebi oba no ama na ko ne se so obi oba ma no ko ne se de ade aba na ma MPP fo enti mi se sra ba na da wo ma onche gini ma no ko enti na MPP sa ni pa na MPP fo na e se ka chi no MPP fo mo nya de a omo de NDC